na sije maba me ba ya na ye do bokrata mu amanne eni emu nsem na medinam na mede wo hyase ewo daily guide na yegina krata feto so miensa unim se omampania be de cha Alhaji Dr. Mahmood Bawumia okwapoe mantemu ekọ abetifi na baby Ramsey asafo no wono ehwa na okoye eno no eye Presby Church of Ghana eye Ramsey congregation abetifi ko ewa poemantemu na okoye no na moderator onu efri so o mayi foforo na anu ya no right reverend professor Obriyabo Amante eno wo kire se wo pepanya obeka se wo ye kremoni sanso ye kristonia na eye Alhaji Dr. Mahmood Bawumia was papa yi ni su ene ne ban ne sede woka asom nyina bom no eye ade a wose nya ho adaje kra ne ye de twro book na yesua wose sede wote no oye enkabo mu hene ema asom ahodo nyina na owogidesi opanyi ye Dr. Bawumia yi ebetumi abo amantawantawa ne ade a eda a Christopher ne kramofo ntam no afi honom wose 1 point bi ono ne kohia ye ewo eye dwumadie bia sene no so ye asori dwumadie se ya no se na wotenachi sije wo se him bia betu bia Dr. Bawumia to betu him misi ase him bia betu bia papa tu ti ase nti so omo wie no obitan se adan wako eye asori bi pen na no so yo da bi sofro na edi adanse se ono wa comfort ni se won ti ase die nti him bia betu asori da mu bia Dr. Bawumia to betu ase enti ano no se Dr. Bawumia be ka chance tam na okọ school no na oye member ewo Methodist Boys Brigade ebra no oye babu no oye young no enti no ono no asesantete no efinase na ode aduru suru honom enti eno na eye sofo panyin yi echese Dr. Bawumia eye obi a eba no kramosom wo so ono kwa na obi a wotumi kwa ha wobu akwa ka beka so oye Muslim ofrenya meni ade obeka se bi asori dwumade wo makra no betwetwe ne ho ma enso Dr. Bawumia entesa wo se oye a religious unifier ya masa title ya nyasem kuma na wani nyina no 23rd General Assembly ya asafo no ene president asafo no koye omde kwato aba ekoyi Reverend Dr. Abraham na no pare kwache se ye kase ide wono na oye moderator foforo kra ya omo ayi no ewo afiwe assembly omo ekoye no eno ewo daily guide da bokrata yimu na omampani akufo adon so presidential pitch initiative no na 2.5 million Ghana cedis no dia to honom ama emabu adua samu wo nimdie wo ideas a ompeso mankasa edi wo ho omankasa bio munwuma na wo hie sika bedi ahyase no omampanyi nam nipiso ema kwada yi nyina wonya kwada emabun yi 2.5 million Ghana cedis a omatem kakran edi so wo masene na akosua manu so mfoni da ha oba fefe akosua bifili no pa Adenta constituency mi filiro se wo mo wono wakot ode nioma akoche eye ahemfo ya omo ewo enkran ha sei Ghana traditional council honom ya afi wo ye homo wafa so mo bedie no wonkran ha sei no ene ode nioma akonya afi o afi na chesa kosua ma no edididi mu a ne nyina no ye kwan ode bodawro akai o manfo so ono an watwiniti epese wo ko Adenta abaton pesua so kodimra se bedwani na obeboa mampuntu enkoso nti oba kosua moni adwuma wate nyamenka ho ba baba kunya amanyina nya ntiade yeta wachi akosua yere wo ho wate yere ho na ehim city no esiu seso eno so ho asam daily guide abokrata yanim na sijo beka ya ka se panyi bi ono ne the first Ghanaian na mamenko ho na me monitor ma ye the first Ghanaian otumi enya PhD ewo Arabic mu so ono ne the first Ghanaian to receive a PhD in the teaching of Arabic I no what the che wo ma wo mo eye animdifo na ono ne sakaye every Islamic University wo Medina no wo Saudi Arabia na se no mo che se wa ba Ghana wo se nim dia wakwaji sua hu na wakwaji nyina no de ba bebo Ghana inti daily guide focus ya no wo Kumasi airport ho no mo ne edi nkomoyi wo che se wo ba no obeso mo man Ghana nim dia no wanya wa ye kakra ho
mo wose ekwanya bebre na aba ma na nkobetumi ate no bi man so aye adwuma no de nya sika ontumi modin nanso woso oba oman mu na nimde na wakonya no de beboa eno ti da wasan so aba Ghana no ho asem eda ha na Nana Joa Hackman na ono so ede to law students o ma graduate no so mo pie mo ba no omo enfantete a wo magye adwuma ne ho mra ne hyehyeye enye adwuma na ema enidie emra adwuma nim eno so e wo daily guide obokrata yimu na ye share daily graphic NDPC Director General Dr. Kojo Mensa Brampa na wode to asuye ahodo ene aban enwuma ahodo mu se oma fa wo plan a wo ewo sa soye ho ne ade nyina ma ameto omenum a enya de sika wo mu hia no wo nsabeka Entino so wo asoye bia mudi mudwuma na munim se afi we na mfie menu na mfie mensen de anim no de pese ye ABCD we yakokosi no wo samodi ho plan ba na NDPC hunu ansa na budget no omo ahwede omo betumi ayede afa hom wo mo kyese eno no asem kese a eno so eda ho ma wo mo ehwese ministry se ne department ni agencies ni nyina no ede be ye adwuma na emu no omo se wo hwa bese 46 ye kase no emu 12 entumi fa omode emaye eno so ho asem eda ha na asoye hwe enwumasua ho sem so na kyese afiwe mu no de omo hwe ni mu no ene se anye hwe kra no nkwada wie bi si omo beko senior high school no emu ha mu chichemu aduonu num 25% ena beko akoye science abode mu nyansa pekoji mu nimde na omo de abebo man Ghana eno asoye no eni sode hunu so omo beboa ama science ho no nkwada ni pepre na no enye interest ewo ho na omakosua ho ade na report nso a ababeto dwa kire say sa wo hwa abosumi dumienu a atwam yi a abonefusam atutrasam ne atutrafo yi a akaida ne omonkrofo totototo ede hye aman so Africa ha ne ade no ekosoro pa wo mo kyese afiwe no ahyi ekosoro ebeso ha mo chichemu aduanan enwotwe sa wo hwa afie atwam na afiri nyina kwa na wiye no enipa wo mo ho aka wo maprepra ne wo mawuwo no eni ade no na afi atwam no ya bese 15024 atumi ahiri akwa kogina 22288 na chese emu owrem ano den eno ene reporter aba abeto dwane ya West Africa Security no bibi ato ha se no bambo babi egina no ene mu amane aba ha sei na NCC so na de to parliament anim ese adwuma bia wo mo no wo mo nya no na wo mo enfamo omayi kabami kabi ho ban na entina se enche na Najo Hackman so foto de ama lawyer for afofra wo mo so graduate e ba bonte no daily guide edi mu asem aba the Ghanaian publisher ena mede eto aso na Najo Hackman asemi gu so eda ha ena baumia in a big lead ma memmo we so tew ma wona ehunu sadia ekọ omo kyese survey bi abeto abonten na survey na eba ye no International Ghana and Center for Sustainable African ena womo sa infanse powe ekowi echene CJ womo kyese empanyifu edu anyame ya doma memenda eban womo kwa kogina na womo muenum na ato aso no Dr. Mahmudu Baumia enya emu ema no se emo moto abaye 940 ena beto aba no na out of no percentage Dr. Baumia enya ye de poyi eka no ene se onya ha munchichemu aduosum mienu ne achiripo nsia 72.6% ena Dr. Baumia ko enya ye ewum eno achi no ena ye papa alankwadwo chemante onu nya 7.7% so to so mienu Canada Japan to so miensanya 4.3% kwabna Japan to so 4th ye no so nya 1.8% Dr. Uso Free Akoto to so 5th awonya 0.6% ena chese omo makado to so saa omo no 11.7 no it is CJ amania the Bokrata the Ghanaian publisher ediaba no ponkroma de woni no adimu koma fine ewo ha enti no so far de da ha no Minister of Education so ene apomudin semu na wo hwe katafeto so mienu adoma hene ena ebo mampani akufu ado abaso waso hwe masonya ne airport mampani akufu ado awie ama wo no wo mani asopa eno achi so no wo
Woma yare sabia na eno no yesunya no regional hospital nei wo mu pagya mu akwan no teaching hospital no wose eno so mani aso emruso mu a wo mu da wo ma se ne mmom wose nkomampani hwe wo ma kwan a ewo eye sunya ne ne potem akara ni bagye sansa kwan ne de eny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 e eno so de kan ye publisher ediaba ewo ani mase asije media manti no da obokrata emu sem eba ye na poso ena mabiebie bi mu ediama wo no